Lovely people of Ghana, mekyerɛkyerɛ obi biara ɛba wo kasa talk show so. Dɛdɛ da biara yɛyɛ no, ɛbere biara no yɛka kyerɛ m sɛ yɛde entertainment papapaa, comedy, sɛ ɛba movies a so a ɛma wo biribiara kamakama ɛwɔ Kels Films ɛso, Kels Film TV. Too. I see. Okay. Ɛwɔ Kels Films TV so, ɛwɔ Kels Film TV so, yɛde biribi a ɛbɛpɛ biara ɛyɛ dɛ ɛde bɛbrɛ wo. Ɛnɛ yɛnya yɛ nua yɛ biribiara ɛwɔ hanom, ɛyɛ Osooko, ɔsɛ one one ne boss ɛwɔ hanom. Osooko, yɛ mɔ ɔkɔ ababa Kels Films ɛso. Ɛyɛ dwumadi a yɛdie, ɛyɛ Okasa talk show, sɛdeɛ da biara ɛtrend, nneɛma a ɛrekɔ so ɛwɔ yɛ man mu ha no, ɛna yɛde yɛde ɛɛto dwa. Na deɛ mɛka ne sɛ biribi abɔkɔ deɛ. Nyame adom, Dr. Kɔkɔɔ tete ase na Queen Sarah ne Queen Sarah te aseɛ na ɔbɔfoɔ te ase yi deɛ, ɛne Zoro Wasi te ase deɛ, ne Tafo Nwan te ase na me viewers a mɔtɔ credit hwɛ osu kɔ ade deɛ, problem biara ni. Wo sɛ ɔbɛyɛ kɔ a mewe fish wei mɛdi banku ne nkuruma no. Wei deɛ, ɛm sɛ yɛafon mu kakra ba, ɛyɛ live ɛso na ɔso gu so a ɛyɛ dɛ ɛna live, ɛna wo screen wo so a obi ɛhwɛ wo. Ah, ɔno hɛ. Wo fish, obi ɛhwɛ wo. Ah, metwa no mu. Daa ah, na medeɛ na menim sɛ wo deɛ wonhyɛ dɛn didi o. Oh, Woyɛ star saa no, wonhyɛ dɛn didi. Dabi, me star no, star no yɛ deɛ woyɛ star no ayɛ deɛ. Ah, wo sɛ woyɛ star, yɛmfa star no kyekye ho, ne wode ne mfa nkye mo ho, medi biribiara, m'ani bɛyɛ saa. Ah, mo nti na mewɔ hɔ. Osooko, sɛ yɛka Osooko paa, obi wɔ hɔ a ɔ Ado ayi wɔ fɛ sɛ 52 million na wabɔ me din. Problem. Destiny obi yɛ deɛ ɔntumi ka nhyɛ yɛ nipa ne hu adwuma yɛ no ɔnyɛ nti amanfoɔ ɔtɔmɛnte me to spiritual. Maame no. Ɛna na mewura mu. Yɛdi nkɔmmɔ ha, wo ka hwɛ me, wo se amanfoɔ yɛ wɔ dɛn? Ɛyɛ Mu bi ti wɔ mu bebree na mebisa sɛ AMPTV, AMPTV ɛyɛ dɛn? AMPTV, AMPTV ɛyɛ dɛn na AMPTV tumi nya wo sɛ Osooko, wɔnya wo mu gyidie, nya adwene sɛ ɛsɛ wopɛ sɛ wɔde wɔyɛ dɛ ɛyɛ adwuma a wo so wote ase a wo ne ne collaborate yɛ, wɔsan wanaa wɔyɛ dɛn? Mepɛ sɛ nnɛ mehu ɛna wɔn a wɔhwɛ yɛ so hu na wɔn ho deɛ ɛyɛ dɛ ɛkɔɔ so a ɛma AMP boss ɛtumi nya a wɔtumi ne wɔyɛɛ saa adwuma yi. Oh, mɛdi kan ada Nyankopɔn asotwe de ampo ase. Mɛda AMP TV, Mr Asante Media Production, AAMP no, ɔna adwuma wura, ɔno yɛ my CEO. Onyaa me nam wɔ Jones set so, Jones adwuma yɛ nam on set so na ɔba yɛ ankasa ne nyinaa tafotafo ne fa ne fa nka a na nkyerɛ sɛ abɔnten so bɛfa nkɔ, ɛna me ne tan kasa mo sɛ ɔbɛsan rekɔtɔ fo na me ne hyia do, me na me ha MP na na wɔsɛ ɔbɛsan wɔ so ko na ɔsan me nti so AMP de me ne contract fo mo hɔ no, ɛna ɛmɛ nti so AMP de me ne contract fo mo hɔ no, ɛna ɛmɛ manager a mɛka sɛ ɔna ɛma movie industry no mo ayɛ ha ama me awards a ɛba ne nneɛma nyinaa no yɛ AMP TV no, Asante ɛna ɛyɛ adwuma no nyinaa. Wɔyɛ so, ɔyɛ so talented, ɔyɛ Yɛka sɛ ka Ɔyɛ AMP massive. Yɛka sɛ ka biribi fa AMP ho a, AMP, AMP wo boss no a, di asɛm na wabɛka afa ne ho about good and bad, sɛ ne attitude no sɛ na teɛ tɔ so. Oh, mɛka biribi afa ne ho a, woka nipa papa fa nipa ho a ɔnte bɔne na aka mo te ka sɛ papa sɛ ebi a onipa na ɔyɛ a obiara nte sɛ bɔne na mɛka fa ne ho a nkɔbɛte. Me movie industry, me wura mu no, wobu ma ba mu mɛ ate kɔ bi sɛ wode ɔyɛ ɔbaa na obi sɛ ɔbobɔ na som sei, obi sɛ ɔno ɔbɛyɛ deɛ na ɔbaa de abɛyɛ na ɔso nya 70 years na ɛyɛ de ɔno na de me wura comedy. Meba for gangster, gangster no was ah, wei kɔdwo wotumi hyia ma m'ani gye deɛ a ade ntina mfa nwura comedy mu de ɔde no true comedy no mu na mede bɛyɛ teɛ ɛwɔ word a obiara bɔ Osoko din a obiara ho sɛ oyɛ Osoko. Nti ah, Asante deɛ, mesi mewu a sɛ meyɛ onipa, nipa oyi bi a ɔka no kɔ bi a ɔnkyɛ wɔ wiase, mewu a ɔhwɛ mama me, Nansi ɔhwɛ m'akyi ma me. Ase nansi yɛtete wɔ social media sɛ Osoko asɛ wo mo nhu adwuma no mɔ adɛn, mo agya yɛ anaa sɛ deɛ menim yɛnim deɛ ɛkɔ aha, because nansi yɛnhu adwuma w'adwuma na fine, wayɛ ayɛ ayɛ, but asɛ yɛnya new video bi a ɛnhwɛ wiem ama social media ɔmo kasa ho baabi biara bɛkɔ biara no, adɛ Osoko yɛnhu ne biem, adɛ ɔyare anaasɛ dɛn, ne boss na ɛni hɔ anaasɛ dɛn aha. Nti ne no yɛaba no yɛbɛsɛ yɛhu adekoro nti a ama mo videos no bi ɛmsan ma biem. Deɛ teɛ ne sɛ me manager tu kwan na ɔni ha. Okay. Ɛna me no wontumi ɛɛ captain mmienu ntumi nti ahyɛ adwuma no yie. Me Asante deɛ ɔno yɛ me heart, ɔyɛ me bia ɔyɛ me bia nti ɔno tu kwan. Nyame yɛ ade ɔba bɛduru asomdwoeɛ mu nti any movement now no. Ɛɛ otu kwan, otu kwan, otu kwan kɔn. Ebi ɔkɔyɛ deɛ ɛnna masoma asɛm ti ba nto deɛ na nipa nyɛ. Ɛɛ na yɛ sɛ AMP etu kwan no nti na ɛma wo mo nyɛ adwuma biara ma obiara. Means adwuma no a moayɛ no egu hɔ no ɛno ara na ɛwɔ hɔ but mo nyɛ bi nka ho. Yɛyɛ bi aka ho na yɛbɛyɛ bi aka ho. Okay. Na aba ɔto otu kwan mentumi nkɔ with next manager ne ne nyɛ adwuma unless sɛ ɔbɛgya me. Wohu sɛ Ayi sɛ wasan wo deɛ wontumi nka sɛ wokɔ baabi bɔ nipa deɛ. Wohu sɛ wone manager ne asɛ wasa kapoma no wankyia wo to. Obi abɛyi su saa nyɛ set no abɛkɔ do na ɛbɛboa wo. Mmom wo have you have manager deɛ a manager no bɛkyɛ deɛ ɛsɛ woyɛ. Nti ɔne wɔn nti na mepɛ sɛ mɛsan n'akyi ɛnea meyɛ adom ɔbɛduru asomdwie mu. Nti a mede ba out. Wo management no in Ghana ha no ankasa no yɛ obiara ne ne manager like wohwɛ a artist no a wɔn twa wɔn yɛ adwuma nyinaa no woyɛ sure sɛ obiara wɔ manager. Oh, wonni manager abɛbrɛ. Ade ade nti na wonni manager. Nti abɛbrɛ nsɛ bi ade bi mɛkɔ ka asɛm about na about na akere me star no. Anaa bi a me punching down kɔ asɛm na menya problem. Oh, manager. But yɛ obi so wɔ hɔ a mesoma hu a ɔwɔ manager bet Ɛnam sɛ wɔno no antie manager no asɛm nti na ɛma ɔkɔnyaa problem wɔ baabi. Ɛno so wohu ne sɛn? Ah, wohu sɛ nnipa dɔɔso na mmoa wɔ mu. Ah, okay. Wohu sɛ nnipa dɔɔso na mmoa wɔ mu. Nti sɛ wotie wo manager asɛm a, wowɔ management team no a, you don't have problem. Yes. Sɛ manager no na sɛ woka asɛm a metie wo, kɔdwo nkɔ a menkɔ. Ɔwɔ aburukyi nyinaa otu kwan ɔkɔ ne yɛn nyinaa no, wɔka bia metie na paa so. Sɛ wɔn nso wɔn afe no, wɔn afe wo so kuro. Wɔbɛfe me. Sɛ mbɛka asɛm bi wɔ out ɛ, US no bɛfu a, obiara ntɔ credit nhwɛ me video. Na menkasa nti no, ayɛ din na wɔn nso wɔn rehwɛ me. Ɔmo ni problem. Me wɔ about videos about bɛyɛ 50 videos. Comedy. Wow, Ɛnsɛ thank kura you. mekyerɛ wɔn baako bi. Mede akwadaa bi deɛ kyerɛ wɔn. Saa child fo no ɛkyerɛ wɔn. Mede ma wɔn welcome address. Mede aberewa bi deɛ akyerɛ wɔn. Nneɛma gu kwan a mebɛyɛ ama wɔn nti wɔn deɛ wɔn de problem biara. Osoko ne yɛde yɛ yɛ w'ani w'ani gu so a yɛne ne yɛde ɛtwetwe nkɔmmɔ yi. Ae, baabi a wobɛhwɛ yɛ no ɛwɔ Kels Films. Kels Films sɛ wo subscribe a a ɛbɛboa wo yie paa because entertainment papa paa na yɛde firi hɔ yɛ dɛ ɛde bɛbrɛ wo. Yɛgu so ara na Osoko yɛ dɛ ɛtwetwe nkɔmmɔ. Ɔse Adonko Bitters. Yes. Ɛno ara na ɔyɛ dɛ. Dr. Otawa Kuote. Kuote. Ah, ambassador of Adonko no Yɛkyia wo me papa, ni doctor. yɛkyia wo paa. Kyia wo pa, kyia wo pa. Ae, yɛkyia no paa because menim sɛ adu adwuma yɛ egu so a yɛyɛ na nkakra nkakra na yɛ so yɛ dɛ ɔbɛboa ɔbɛsɔ yɛ asene ama yɛ so yɛ Ɔno koraa deɛ ɔni problem koraa. Ae, 1 2 3 no obia yɛ ɛ nom 1 2 3 ɛ sɛ woyɛ dɛ ɛ ɔbaa na ntumi nyɛ ne ho adwuma yie. Na anu sɛ menstruation ɔbaa ntumi mbɔ menses mma ɔnom adonko 1 2 adonko first one sisi ɔna ma menses ne ba atadwo deɛ ɔnom atadwo deɛ ma kala yɛ fɛ 1 2 3 ne kuro yɛ ɔbaa wo a ɛtumi kum kuro no na ɔbaako yɛ fɛ ne massive universal ɛne yɛ cocktail no ɔnom koraa deɛ ɛndeɛ ɔkɔ dɛm akɔporo nkɔ saa gyembla bɛrima a ɔyere wɔ cholesterol ɔnom adonko no a ɔnom nsane na ɛyɛ ɔho aduro. Okay, Doctor doctor sɛdeɛ doctor God. Osoko yɛ dɛ ɛka no no yɛnkɔ Osoko ɛɛm ɛfiri sɛ wosii so wosii so like mmaa dodoɔ sɛn ana wo ne wɔn atwe mpena? Oh, Osoko deɛ wohu sɛ meyɛ massive de wo Ghana me ne bɛma me. Wei yɛfrɛ no wo kasa dwumadie a Ah, wɔsi wontie frɛ no sɛ wo kasa talk wo kasa show. talk show no me me se meyɛ massive. Kasa ti kasa. Meka massive a bɛrima no ho ɔfɛ. Wohu sɛ ka bi no ho ɔfɛ a meyɛ ti so. Mewɔ nwi, mewɔ hwene, mewɔ ani, mewɔ ano. Nti wogye di sɛ wo ho ɔfɛ? Ghana hɔ na sɛ ho ɔfɛ kyɛn so. Bɛrima bɛrima sɛ ho ɔfɛ kyɛn. Ɔbɛyɛ me simple yi. Si wɔ so me nsa mo wɛ. Me nan wɔ record go buy you. Nti me ka asɛm a me me nsuro me ka. Okay, ɛnna yɛn to aso. Nti mmaa dodoɔ sɛn na wohwɛ a wo ne wɔn atwe mfena paa? Wo fi sɛ osii so. Oh, me sii so deɛ me na me yɛ bad boy. Me sɛ me yɛ bad boy. Ɛnɛ bad boy no no bad boy no mu ɛbro almost bɛɛ ase wei deɛ wode asɔ me kɔn paa menka na menya oh yesu di mɛka asɛm no akyerɛ wo ɛmaa me ne ɔma da paa mobro almost 1005 1005 I bet you wow ɛkakati ɛbɔ 1005 next ɛbɛbɔ 1005 next wode ɛnka koraa no ɛma bɛɛ 3000 ɛwɔ no bɛɛ 1007 mu hɔ baabi no na maduru Wow, ana emu sɛe na ɔno ɔmo wowɔ yi? Me ne baako pɛ na wɔ, me ne ma wo mmea da na mo wɔ Jackie wɔ hɔ. Wowɔ wowɔ mma sɛn? Mma two, mmaa mmienu, me wɔ mmea da na mo wɔ Jackie. Out of mmaa 3000 na ɔno ɔmo ada ne nyinaa. Ɔbaa baako pɛ na me ne na wɔ. Ei. Deɛ me na wɔ so ma wɔ mmea da, me na ma wo ma to bɛrima din ɔbaa, ɔbaa a ma to bɛrima din Mayweather, so ɔyɛ bɛrima. Ei. Ba de Mayweather. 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 Ɛde no ato mba boxing no. Ah. Ti afei na mebɛto Dr. Kwaku Ɔten. Ah, okay. Ɛne ɛɛ ɔbɔfo, ɔbɔfo. Na ato hyɛ wale mu lumba mu no. Ɔnso ɔno me ba ma kyiri de mu no. Like ɔbaa no a ne no wɔ waware no. Nware. Wonhyɛ no kawa. Nhyɛ ring. Na mama wotu. Na me so da na me ho hia ni o. Me da yi mu a. Mesu saa, mempɛ hiani yɔnko. Wompɛ hiani Hiani, yɔnko. mempɛ hiani. Ɛhɛn, ɛbɛtɔ mmerɛ bi social media no mo kasa, there was one lady bi a na, I mean, wafɔle ama Afia wo, why basabasa. because, ɛhɛn, Ɔno hiani ba, ɔhu sɛ paneɛ nkɔ paneɛ, ne ho nyɛ. Me maame ne bi. Me nua wɔ agya, Ɛbaa me sɛ nua. onya wo message na Wɔfiri so ba, ɔde na bɛhwɛ bɛ so, ɔde na no na bɛkɔ akɔ so. Te sɛ me na me na nkɔpɛ na me na meyɛ saa yapɛde so ɔpɛ me deɛ a ne mana mehia na me ne problem sɛ star me brɛ na menyaeɛ star me me na mekɔfaa no. Bɛ wo na ahwɛ no comments aba, ɔsɛ ɔbaa no na nka ɛnyɛ dɛ ɛnhwɛ no na nkɔ bi da so kɔ. Ei, nti ɔsɛ ɔkɔ wɔkɛn paa deɛ, madwen ho a menya nte ayɛ. Ɔbɛte aseɛ sɛneɛ mɛkyerɛ w aseɛ. Menya ɛnte aseɛ. Mɛkyerɛ w aseɛ, mɛkyerɛ w aseɛ. Kana na baabi a ɛwɔ no, ɛnam sɛ meto ano a yɛyɛ wei no nti no, nipa a yɛbaa ne nkyɛn no na baabi a ɛwɔ no ɛnyɛ, nti na ɛwɔ sɛ meyɛ dɛn metɔkɔ so yɛ dɛ ɛyɛ, because saa interview amanfoɔ pɛ atie atie afiri ɔno ankasa na yɛ dɛ anum. Obi bɛ sɛ kaakum yɛgye nkakuo no anum kakuo no so na yɛ dɛ apompono a osi hɔ a yɛde ne ne dwedwe nkɔmmɔ na asɛm a wɔka no yɛ yɛbɛsa akɔ na yɛakɔ akɔtoa so na yɛne na yɛde atra so. Osoko wei deɛ, sɔre, yɛasa akɔ aba. Nti ɛgya na asɛm a na yɛka sesie no, right now no ankasa no, wayɛ w'adwene sɛ ɔbaa no a ɔne ne te wobɛware no? Oh, mentumi bia o Nyame wɔ na mewɔ abusuafoɔ, mewɔ maame, wɔ papa wɔ. Wo maame te ase? Me maame te ase. Wo papa te ase? Me maame de akua pokua, papa de kɔmna ba no ba no kɔ. Me ne nua sorry to say nko ara na me yɛwɔ. Maame wu tu, me nua panyin awu, me ne nua, nti me nua no deɛ me ma paneɛ wɔ paneɛ, nti na meka word bi sɛ mempɛ hia nyɛ sɛ bi a medwa obi a yɛn meyɛ hia ni ba na waa kyan bɔ kyan so. Me maame ni bi, me papa ni bi, ne sɛ mebɛpɛ ɔbaa no natena na sɛ mewɔre hia ni ba a ho na bɛhwɛ me ba no na wotu so. Nti sɛ mepɛ ɔbaa a wowɔ sika deɛ na wobɛtumi ahwɛ wo sukuu deɛ a, mehɛ ni problem bi a wɔna age ni kɔ atudu ɛfiri 40 going kɔ nyinaa no up to 70. Nti wɔ ɔbaa type bɛɛ paa na wopɛ? Ɔbaa type deɛ ɔbɛba no deɛ ɔbɛhwɛ me ma no ama me na ɔbɛhwɛ me na mepɛ. Like mekyɛ sɛ ɔbaa ɔsɛ obi wɔ yɛwɔ tea, yɛwɔ tietia, yɛwɔ tenten, Oh, yɛwɔ slim, tietia. yɛwɔ agologo, akɛseɛ akɛseɛ. Wopɛ toɔ paa? Mentumi mmɔ nipa ɛtoɔ no, menkɔyɛ toɔ no biribiara na wompɛ to upcoming na ɔba no with money no, I receive you. Ne sɛ wɔba no we na ne face nyɛ koraa na wobɛ Ɔde wɔ sika nti no wopɛ? Menni problem biara, memmɔ nipa da nti nyɛ faces no. Nkwadaa no mmienu wɔ hɔ a ɔmayɛ ready da biara mema ɔmo chop money kɔ sukuu, 20 Ghana cedi. Nti wopɛ deɛ ɔbɛhwɛ wo ma no? Ɔbɛhwɛ me ma no. Na ɔbɛtu na fie. ɔmaame ntumi hwɛ no? Ɔwɔ sɛ me na mewɔ ɔmo, nyɛ maame na ɛwɔ ɔmo, me na mewɔ ɔmo, maame ɛsɛ na ɛyɛ maame no asɛdeɛ sɛ sɛ ɔhwɛ Daabi. na wonim. Ɛnyɛ maame sɛ ɔbɔ kakra kyerɛ sɛ wo maame na abɛnya hɛ Nti na ma wo na hwɛ ne ho na ne maame na hoɔden na fam saa na sukuu sɛm no na menyɛ obi a ɔbɛso so saa taa. Megyae no biribi a ɔkɔ teaching kɔ akɔ. Sane wei no koraa wobɛtumi yɛde ma wo. Ɔ ne nyinaa sɛ ɔbɛ spark asi so mɛtumi atu. Ɔmo spɛ spark asi so. Wo spark a wobɛmi tena ase a ɛfɔ no mede maa me. Saa. Ah, nti wei deɛ ɛna ɛna